ɔmfa na fidie no nto ha na ene nkwanya yenya na ase yete ne no yawade bu ho ehia ma nipa bet wan hwe na obeka se mfa ho na onka ho enso fa ho na oka ho boni amane na ono difo aja Benjamin hia wo Righteous TV ha no ebika ho abasisi a na yato aso ebika ho abasisi a simake yato aso nipa bia be yeboni bia no waja urade na okọ asore ya ka cho se nipa de ya oba yeboni he asore be no hwan asore ya rough be no ya se nipa na gine ama nipa de ti so dem na tintintinti masa yanka wona se mo enipa na ya kese ya be hyehyɛ izie Nyankopɔn yɛ wɔn oyi wo fi do tie mu no de ne ho megu mu na ekyine wo yi ahome na won sɛre abusua nyina be sa de adwene kɔ do wakɔ hyɛ do tie nim sɛde no a wɔfɛti bia mfa na asɛ otososo ona aso yɛ be ma wɔpɛgye na de wabusuafo nya ɔnyomfo na home gu mu no obeyi mframa no ama wabusuafo atam do wasa kɔ hyɛ do tie nim that is God. You see, nipa ne no ye bi owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa aso na Kristo mu etete ne saa no ntina bra Yesu Kristo ka se bi se yoma emrema ne se odi ntibe wura pane tokuru ya sem ka ka okon but timo de force obe ko Nyankopɔn ahemi on se wadane asem no abra so yoma so kan 3 so nim se etimi wura pane but Yesu Kristo se ene de be ye simple but also from ayedene but also Nyankopɔn from emre di eleni pa na brabo na nipa ni Kristo sum na ayesu ne sansore no ayehu Nyankopɔn mu ayehu akodu te se entimi nsi se enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi ha bet ne de asore na brabo no asofo ne asore ma na brabo no ade se ewira na abo mu ano se kuani ni faja ma ye de yi. You see, nipa ne no ye bi owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa asore na Kristo mu etete ne saa no ntina bra Yesu Kristo ka se bi se yoma emrema ne se odi ntibe wura pane tokuru ya sem ka ka okon but timo de force obe ko Nyankopɔn ahemi on se wadane asem no abra so yoma so kan 3 so nim se etimi wura pane but Yesu Kristo se ene de be ye simple but also from ayedene but also Nyankopɔn from emre di eleni pa na brabo na nipa ni Kristo sum na ayesu ne sansore no ayehu Nyankopɔn mu ayehu akodu te se entimi nsi se enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi ha bet ne de asore na brabo no asofo ne asore ma na brabo no ade se ewira na abo mu ano se kuani ne faja ma ye de yi. You see, nipa ne no ye bi owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa asore na Kristo mu etete ne saa no ntina bra Yesu Kristo ka se bi se yoma emrema ne se odi ntibe wura pane tokuru ya sem ka ka okon but timo de force obe ko Nyankopɔn ahemi on se wadane asem no abra so yoma so kan 3 so nim se etimi wura pane but Yesu Kristo se ene de be ye simple but also from ayedene but also Nyankopɔn from emre di eleni pa na brabo na nipa ni Kristo sum na ayesu ne sansore no ayehu Nyankopɔn mu ayehu akodu te se entimi nsi se enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi ha bet ne de asore na brabo no asofo ne asore ma na brabo no ade se ewira na abo mu ano se kuani ne faja ma ye de yi. You see, nipa ne no ye bi owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa asore na Kristo mu etete ne saa no ntina bra Yesu Kristo ka se bi se yoma emrema ne so sare yanko ekoso ane de Onyankopɔn asibio se asai abie kwa na mai Esanka Yesu Kristo din enano mmeri na enomeri so no enipa
ye ne Onyankopɔn ntem se nye Onyankopɔn a anka bibie ni wa efe ni nipa enye Onyankopɔn a ade bie ni wa efe ni nipa enanka enye Onyankopɔn so a nka bibie ni ho nti Onyankopɔn ti na nneɛma nyina ho na Onyankopɔn ti na nipa ho ade bia eye nipa dia no ade bi ye nipa dia saade no esum nipa ade bi ye nipa dia ade ne sum nipa zewe na America no akonya we die ye ne dia no akonya no sum nipa ade bi ye nipa dia bia ndina bon se nipa kora wo ne ba no esum ejane ye nano sana otoka ka esum ena usifia efie esum ka sum eboa ma ba bi etwase okro no woye ntem de woko bre anka be bre ni sanu mani nyina wote suma sana usifia odi awusi wosifie betefie ne somo efie ne boama ade bi a wonsa kana abrabom no etime bo ho ban de ma saa nso ne duru bra wada efie krona nso Onyankopɔn asada ye honam fam bambo asade ama de ma de o pe obi no o hu se wo na oda hai na oba benyan njade bi nipa wo asase so bia ade ne som nipa ena Onyankopɔn so ono nti ne nipa ye baaye nanso firi abode mfiti ase a Onyankopɔn ma nipa baaye no se nipa yesu Onyankopɔn no eye nipa den se mfanse obi asifie na efie na wasie no wawia ye bibia boso ye ne bibia awie openti ne dan nabu waye ne bibia awie openti ye bibia na edan nabu hon se bon se ebe ye nipa ne yase wasi dan awie ne dan no abu ebe ha na papa obi ye no obesi dan awie ne dan no bebu abu a nipa betimi aka se wafa ne normal da oso osika se de ebe ha no o osika se de obetimi aye de se nye ono ana ebe boa pa se me heda buha aye ne foforo ne dan na asiwa na abu gim ato odu a osika se de ekoro ebe ha no enti ade bi nipa asase so eye wo de ano se ansumwa se de ntia opɛ ade no a ya papa ya papa ndo se broni sei yemfa se broni akonya we ne dia ɛna obetena so na akonya na entini ensie na amano abia watiato osoro se ya otumbutu butu akonya no ade se dia akonya ne ma no etetoye ade ne timbo madwene musa ono se akonya no obre pese ebesom no di enipa ye ne onyame ntem no onyame ye ne dia
on ne pay on ne ye but eye nipa eya se nipa be som Nyankopon eye nipa ya ndi se ebi obi ato moto pase o de kokko no ho ana o de ko reference kentampo ana o de ko bi eboase ana bia o de ko bia be se takwa na se moto no o de ko ni jane ko mu ahun se aharo papa adenti ase de osi hunu se moto no oto se nsom no hunu se moto ni som no anwie peye obetimi agina ko ka se ha moto yi pa he moto ya kire menyansa o na a house ebi a ope se ukodu nkwa ana se denkyira na ana nkoko ba ikono na moto na ade ikono ba bia ope se du koduru no amfa wanye die enuru ha opa enipa na yi Onyankopon dia no ka enye yenko na nke ye Awurade dia epo asase enua ensuansu ahodo emo ahodo awia bosome mfnama esum ehan nsonoma emotan ahodo saa nneema we nyina ye Awurade dia nenso de Onyankopon ko pese odi enidie ma no eye nipa de Onyankopon pese apodi no na die enidie ma no eye nipa nenso enipa no ena yenso Onyankopon wo ho yemabo a abodi ni nyina no wo hese edie ndie ma no yenso na eye yana yenti ase sikase edie enidie ma no se wo won se nipa de enidie ma Onyankopon ana ye Awurade o ye kese nyame me de o ka me ho me de obo machi do mo me Nyankopon me twene no die no pa betimi aye me na ye sa enidie ne bet eba de opese nipa nya obehunu sampa abodie ni mu no epese nipa som me nipa de enidie ma me eba ho de a eye 0%. Na enye nne na ehya ase se enipa mpese Onyankopon ye besom no ne ye de enidi ama no enye nne na ehya ase awon to so bi eba bia bet awon to so bi ehunu ne wa ye se won pese enidi ode ma Awurade age se sa awon to so na twem Adebi sofu bi se Adam ifo mu ejimijimi adenjia Adam ni ifo ma amane aye hu ne no bone omokoye ne sa Adam eno na amaye ni yehu na amane ne Nyankopon wana wakache wasoro ma Adam boni edi wo so ne Adam boni ebedi wo so ne de Adam ye ya esunsun san so bi etimi aka nipa ba ko pe eyiwu apart from uwu no Adam mara to hu sunsan so bia nka obi eno emun sem bebre ho Adam ne boni oye ne da no emun sunsan so no enka obi abra apart from uwu
bieno a akabie mu Adam ne mrato mu susuan so ne Eve mrato no e mu susuan so betimi aka nipa bi ne ina no kwa no Israel ga ruade se wase oba nso ajamu yo na aja so nso a oba de e die to se Adam ni Eve yo ba fun na me hwedi na mum se enipa enyina be wo wie na nipa nyina ate asese no mote sa Adam enipa nyina be wo wie asofo be wu abosonsofo be wu adifo be wu malamfo be wu okot grandmaster fo be wu hwan enipa nyina be wo wie wonne nkwaso be wu wonne ekwaso be wu na nipa nyina ko mu sese na omusuban ete se Adam adentia wa woni se ase Adam akoye na amaye brebet ono ankasa so ne breso de Nyankopon rese wo so beye no ono so nye de Nyankopon pese enipa nye no ne breso ono so nye na ono so nya hu se ono so onye de ono so hu se de ono woye bia no eye na ne wo fi se de na Adam ye bia na Adam so hu se ye enipa so be hu se ade a wo ye nye bi una dia memfantoto ne kese ho ene sedi si sombo etie mi hu ade a memfantoto ho nkyerɛw se nipa be hu se ade a me yi enye na wa bo se de me yi enye ntie twa se mi jai sedi ne kese ne kro sitie no mi hu ade a memfantoto ho edena no mebu se nipa akọ nyina ate wona ni so akoma karifo so ni Awurade ne se nipa ba wuru de wo yesenye no enya de kitikiti bi sawo na onum so obi aye bone ye ka so on pacha wo se timi ka se so de mo se ma ye bone ya o do pa ka sa we ni he e wo nipa bebri anum oya ade no enipa no mo hia no mo ka asem na nipa no mu bi ani ho but omo ko hia yo mo ka asem no nipa ni nyina omu ni woni ti asem no se da bi wa ye bone but ono na wo ya ade no ene esi nti wa ye bone pa ne chew wo bo so ko dwan asem so de so ma ye bone ya it is a chopa no ko be pa no emfiri ni mu adentia onyanwunu die waye senye nanso nipa nyina aguso ebremu Adam edi se nipa bewunu se ade we na meye na enye nipa bia wote saa no ujo Onyankopon di Kristo di a obenya nkwa wate kasa nase yes makana ketuwa bi but emu enchire mu no ye kakraka nipa biara ohunu se ade we ya me ye nye na wa obo se da bi etwa se bi ja na se unim ye ka kire wo se ampanye na obegyae no eye adinya ebu ade ye wa asase nyina so
saa nom de me ye nye na obehunu no na wonu se na no Adam ni Eve Nyankopɔn ka se omu ni dua na omu enfom nsan ka bi no mu angu no wonu se Nyankopɔn ka sa asem we kire wo mu om ko di bi Nyankopɔn ba ye ko mantimi ampa chew de nti o ma ampa chew so omu se bi omu ye ye no enye hwe Ose nke na eso mu se da bi ya ka kire ye ene ya ye enti we de a chopa na ese ye de ko bet Adam ni Eve antumi anhunu de nipa o hu se de meye enye na onim ya ka kire na wono aye na ni aba no te se nye fa nipa tire no obegina ho na abon se Adam obete na se last we na me kan se bi wa ya so fie se emeremu Adam emuru nipa boni ni da de wo ye no Adam wo yetene ni esi no ejira me ka se sofu ya wo ka sa Adam odi Adam atemu na hwe se de osi gina ho odi Adam atemu a Nyankopɔn mo so a ubesu ama ne se de nipa be wo awie wo ko hu se na Adam ye papa sene no Adam kwa de so beka se bi abone ba akope ena se mfa nsa nka no wamu no de se kokan ati bia wo sofo no nsu ban atiru mu no wadwene bone ni gamanfo wa ire so sa gamanfo min kan no madu bebre but oboni dodo a otimu no enye bi ni Adam de mfa nsa nka no enso nim na yesanso na ti wo ma nyina Sana ti wo ba bia number 2 se nipa beti wo Nyankopɔn ase se sei no Nyankopɔn pese meyo na nipa ti ate ase se Awurade sei na pese meyo mate ase eya dinya sena saasi nyina enare dodo ama meka kasa bi se na sebe ya obeti ase ntino se nipa ti wo Nyankopɔn ase na oye die Nyankopɔn pese oye wi a me se eno ntino Nyankopɔn ti asefo se saa nkrofo no eda bi ba obesei asasi na de do nyina bet san kofo no won sei wo mu yes ele se wo ti na se no nyame eno ye na kase ye nsira ye no nyam esina asasi a wayo yi ene no me wo so nyina ne poni bibia ye kase esene no ejamo Nyankopɔn na henie no a eba no emu wia no enya ade kitwo wo nanso on se enipa ye Kenya Nyankopɔn asem kire nipa tie no so on waje Awurade se nipa ti wo Nyankopɔn asese Onyankopɔn sei ni waka meye wate ase sa meye me ha me hu biom de waka na meye enu se nipa bi a wote saa no na dinya no eso sene enuema wa asase su nyina bibia wa asase su apart from nipa ena nipa kura nso no nipa wote me se kan ya nipa wote wo Nyankopɔn asese se ne Nyankopɔn pese menye ne no na meye no na dinya no so sene asase ne nuema wo so sika ko no bibia wa asase su bi adan hodo kas bibia was esoso nyina na afi esa wia nipa mpo esa ye kese si nipa abonefo nyina yes dina abonefo nso eda na eba wo so obese wo mo no ne se wo ye suti am anase nyame kan wo twe na se a wo ye no wo ye nipa bet wo be ye kese asene no me wo asaso nyina asa be ya kese asene wo yonku nipa wo di bone What kasa no what nsem na se wo be kesi o asen nipa bititi obi ye president so obi ye wahene
so obi assemblyman, so obi a doctor, so obi a kuani, obi a teacher ni, police ni, fire service ni, immigration ni, custom ni, edia 11 ni, adie bi obi aye bia. Obi a mechanic, obi a adie bi obi aye bia. Odi bone a na se wontimi de Nyankopɔn pese yesei wote na se na wontimi ya wadinya no eyekese ese nneɛma a ɛwɔ asase so nyinaa sa yɛkɛseɛ sen saa abɔnefo bebrebe. Yes. Eti yɛntwa yɛ homra. Atrofo ɔso na bɛbɛ wie yɛbrem Kristo atrofo bɛsɔre omuni adifo atrofo adifo wudi bɔne kora ayɛse nyame bɛyɛ oyi wudi bɔne a nyame twe waso ɔmo se abɔnsamfo ofie ni ato ama ɔse Kristo atrofo David ayɛ bɔne ma nyame atwena so na wo maame ɛkyɛ ama ba wo yɛ bɔne na Nyankopɔn ama sɔfo bɛhyira wo nyame bɛɛ no nyame bɛɛ na di saa rɔfo no David ayɛ bɔne ma nyame atwena so na wo yɛ fɛn sɛ papa kakari ba wo maame adusana na wo yɛ bɔne a wo bɔ gyama atunyi nsɛtubu wo kɔnfo na nyame asoma diifoɔ sɛ wo de wɔmɛhyira wo ɛne yɛ sɛ wo sɛ nyame ɔne bɛbi nanteɛ no wo kɔɔ no masase wɔm na bɛhyɛ ma sɛ wɔtumi aka da bia anim atwena so a woayɛ sɛ wo deɛ ɔso wɔmɛhyɛ wo nkona sɛ wɔbɛyɛ wie nti ɛkyerɛ wo baabi a saa nkɔforo nyame no yɛ deɛ sɛ ɛyɛ bɔhyɛ sɛ ɛberɛ ne kɔyɛ Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ adiifoɔ aba celebrate sɛ wo nkɔ no muhuru nkɔmhyɛ ɛnɛma ɛbɔ ne nyame nka bi nkyerɛ wo mu firi hene odiifoɔ yɛrɛ mi a sɛ nka adiifoɔ no so gyina magyina ma ka menya nkɔpa no moma hunu wɔn bɔne ɛnɛ adiifoɔ no gyina magyina mu a ka menya nkɔpa mo hu wɔn bɔne yɛda Onyankopɔn ase yɛtoa so na deɛ meka ne sɛ nti nipa ti Onyankopɔn ase no ɛnyɛ mmerɛ ɛbɛtumi aba sɛ Ghana ma yɛda hɔ nyina ne nipa bi atere pɛ ne ti Onyankopɔn ase tere pɛ sei tere ne sɛ mi na medi kae nti wo ma ka ne pa mo mpere mmra mi na medi kae ne wa ka pa apre yɛ deɛ hwɛ masenka ɔde soma amene nyɛ wagye Yesu adi Yesu deɛ Israel Nyankopɔn nsɛ mo agye adi but mo kwan no nipa na kwan no adwene no anamotuo no nsusuye no emfa sɛ de Onyankopɔn pɛ sɛ nipa gye no ɛte n'ase no emfa ho deɛ na meta aka sɛ bi sɛ me de osoma me hu na sɔre kora na me isu onyame sɛ ɔbɛka asɛm na nipa bɛte aseɛ no enti nipa de nyame ka otimi te aseɛ ne nhyira ne sɛ nipa no ɛnyɛ bi aka asa abɛtɔ ne ha na adan a obesie ɛnyɛ nyuma bebrebe a obebie ana akwantu a obetuo na mo nhyira no sɛ ada obefira asase we so no obenya chefa ne akatua ɛma akoma ne adwene mu da ɛna asase we so me ka se nipa nso yɛ da ya one day you live here one day last week yɛsɛ mampanyi dada JJ Lawrence na yere maame kunadu na kunadu agyeman kɛsɛ de maame ne ho anika kyɛsɛ utumi sɛ awerɛhoɔ kwa de sɛ asɛ kwa sɛ wɔhunu bi da bia ne kunu yɛ deɛ wosɛ da bia no ne ni agye da bia ne ni agye aberewa oduru ba bi no mo so mo ya obo so be sa ne de ne ogya ho ye de ekɔ nti wo hwɛ no a wo be ka se we de owu de
ne de no e wo chiri no na so se na ne de aben ade bi odi ne tu so asase Yesu biare ne tonkwanta apai ndidi aka no eye senko tie Awurade asese se na Awurade pese meye wate nase to otie Awurade ase wanti ase ena ode ko ye dia ko nja ba be yesempakani dela me kase ya nipa mabonsama sofo ne bonsama difo endisivu ma yenye se asasi so eno anse bi e betoto cars ye season we no no wasisi fie na wudi aduane akese mame kunodu adwuma Lawrence ohoyi me pacho akwanya won Ghana mamu ha no enipa beduru ho no ubewu agya ho ubeduru ho no ubewu agya ho akwanya wonya ne Ghana ha no ebetimi ateki bese 30 years ne bia enipa omonya bie no Ghana man nyina kakaraka yi nipa omonya bie no ne bia omunnuru 8 ena onokwa na de ne de baby odi free baninti obesa nya sa akonya na kwa so obesa ye din ama yes if is omo de ndie e shaase free cool breso ani timi ye cool ndi ehonum no ena ni kuntini ye ya no gina ya ene esa ba abato ena ni kusa be fam ndi won se so twa da be na wukunu be fa sa akwan we so abenya sa di bre na sa be ye first former first lady do reva da be so no de ye kwa de enye easy so se akonya obenya na sasi we obetena so no enye yisi obenya kono obo a kane no na ne kunu obeye president kura no a yekunu bia yekunu no ana yetu no yansa anto aba ama na ansa ama etu we die ne kunu abeye abetu abedi so a wasa aba asa abet ami abetu aba asa bi so ago se da bia fe de majama Jibre na ukura ye no enye mmere sa e wa asase so se ni babenya sa position no obi kunu ye ku lechi ye kunku omu ina to agu o ma antana se ku lechi omu da fiase etwe ni na wa fom a wasa be ya be enjoy watena nche ama nkrofo e respect no sanso de atie nyina no ena ba wiye yetora na se nipa bi e sha asese omo tokotokra ne ena asase a otisi eyese ni se na akote sase wuntimi mfiri so kokwa enkoda ya na ya papa tiri emeka ama nipa nyina unse emma asasi so senka obadwene asusu bepe so obeti die nyankopon pesa wo yase no kemanu nya wonse ne bibia fi se ne board ne yes asore ko ne sofo ye ne edifu ye na asempaka me ye sempaka ne me asore ba ne me nya asore ba eno no e ma wo hu de nyame penti ase o eno kwada wa me be sensene o abesin sinewa ochi akwa abeyira abesin sinewa ochi akwa abeyira
Numbers chapter 14. Kana menye. I can't say mkakrana. Shall see free verse number 11. If I see 28 your time nintina. You won't ABC. Verse number 11. Onyankopɔn asɛm a ɔnam erodifo Moses so de ma nipa wasase so ɛyɛ Moses nwoma ɛtɔ so 9 eti du mmiɛnsa kyekyɛmu a ɛyɛ edu baako atifi asɛm no sɛ akwansrafoɔ no Numbers chapter 14 verse number 11. Onyankopɔn asɛm a ɔnam erodifo Moses so na ɔde ma nipa wasase so ɛyɛ Moses nwoma ɛtɔ so 9 eti edu 9 nye 9 edu 9 14 Moses nwoma ɛtɔ so 9 eti du 9 nikyɛmu a ɛyɛ edu baako atifi asɛm no sɛ ɔman no nwinwi ɔsɛ ɔman no nwinwi deɛ nti na ɔman no nwinwi deɛ nti na ɔman no nwinwi Okan kan fi verse 1 Quran ti ɔse ɛna asafo mu no nyinaa memmaa wɔn ne so na ɔman no su anadwo na Israelfoɔ no nyinaa nwinwi tia Mose ne Aaron na asafo no nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ asafo no ka kyerɛ na Nyankopɔn akodifo Mose sɛ ɛka yɛn ko a anka yɛnwu wɔ Misraim asase so anaasɛ ɔsɛ ɔman no nyinaa nwinwi tia Mose ne Aaron sɛ ka yɛn ko anka yɛnwu wɔ Misraim de asase so afei ba verse 11 hɔ no 11 na ɔsɛ na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ ɛbrɛ ɔman no nwinwi no ɔsɛ ɛna Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ na ko a odifo Mose sɛ da bɛn na ɔman yi rebu me animti akosie da bɛn na ɔman yi ebu me animti akosie na sɛ Israel amampo no Onyankopɔn hu sɛ ɔman no ɔmo nte nase ɔmo nte nase yes de Nyankopɔn pɛsɛ ɔmo yɛ nyawei Onyankopɔn ka we nyina no ɔnam na ɔmo so abɛgye wɔn ɔno Nyankopɔn nam ne dɔso ne tumi so na ɔmo bɔ so abɛgye wɔn do kɔbɔ hyɛ asase so ade nyina asumfo Nyankopɔn de adwempa abɛyi ɔman de wɔn kɔ animonyam asase so asumdue ne ahodwo asase so nanso ɔman no nti Onyankopɔn ase ɔmo kɔdi wuo koraa no de ɔmo ka ne sɛ nkafe de nkomo hunu Nyankopɔn tena Misraim ewui ɛne Nyankopɔn se enti adwene susu ya manya de ama mu nyinaa no ɛne de mpɛsɛ me de mo kɔ ne de yɛ sɛ mo so mo yɛ no ɛkwan kɛkɛkora na mo nante a mo fa so de apɔrɔkwante ɛha mo tinga sɛ no ka me ma mo nyere nkosi wa na sɛ ma mo nyɛ de Israel ɔsɛ asafo mu ni nyinaa so yi Mose ni Aaron na yi Yosua fi mu a ɔsɛ asafo mu ni nyinaa Nyankopɔn sɛ da bɛn na mbebu mienu tia Israel ma na hu so mbu ya mienu tia do mo ya ade bi a o ma dwen ne sɛ o de ye de ɛhɛ da ha adwene bi beto Nyankopɔn so sɛ Israel ma ne nti wo nyame ase
yetiana ye Yesu ni ebo yensem a ya awre hosem ye na nipa na tia so a we mai ye Yesu so ni mo uni say sa nipa ko ya so na ye we nkan we yetwa no aha wọ́n ya ọbẹ̀ kan Bible na ọkọ̀dúrú bẹ̀bí náà ṣe Israelfoɔ ni yẹsẹ̀ náà yẹ ọ̀sán wọ́n deɛ wade wọ́n ho wọ́n yẹ bìbí náà wọ́n yẹ hwẹ́ tí wọ́n máa yẹ sá Adam kúrọ̀fọ́ náà Israel ma na ha no wọ́n máa yẹ sẹ́ Adam ní Eve pẹ̀pẹ̀pẹ̀ nso wọ́n ahuru ẹ̀dì sẹ́ onipa si mati wɔ Nyame ase sɛ sei no Onyankopɔn memene ne ntɛm ɔyɛ kɛseɛ ɔyɛ otumfoɔ nwonwani ɔyɛ nneɛma nyinaa awura deɛ ɔpɛ no wɔyɛ obi nkyerɛ n'adwene ma no deɛ ɔpɛ sɛ nipa nyɛ ne wɔka nipa yɛ bɛhunu yɛn ho saa ne yɛ ne nanante sɛ nka afei de ɔhu sɛ ampa deɛ ɔka ne yɛte n'ase no mese ɛnya de ketewa ma nipa obi edi sɔfo 40 years ni still until Awurade ase enso obi sɔfo nipa no wogidie kɛseɛ sɛ wɔn de ɔne Nyame nenam enso until Awurade ase adeɛ bi a ɔyɛ bia yɛ negative ni Nyame sɛm a wɔka ɛkɔyɛ wɔyɛ asɔre nipa ɔno ɔmo hyia bia yɛ negative enso onim onse so ɔhwɛ deɛ mfitiase no kora na de ɔman ne kora yɛ no ɔmo nim sɛ Mose kora no ɔmo yɛ tia no but ɔsi Nyankopɔn sɛ ɔmo bu mu anim tia akɔsi da bɛyi ɔmo bu mu anim tia o ɛde akɔsi da bɛyi na su nipa yene no adwene ne emu se enya bo Awurade din a de bo Awurade din a ye bo Awurade din a yate ase bi Nyankopɔn no de opɛ nyina no ya wie ne yo maga se o ka se bi mutimi ka se ene ye o sɔre ye ade Nyankopɔn de opa ne se obɛ sɔre no ekoba sa bibi asiri kwa so nsɔre mfina konwa soma utie se mi se ya no se nipa no Nyame ntem no ekwan no ewayie ana de ehu ne se ade echi ade esen nyina no afa na nipa no Nyame ntem koso a etwi because of ade chiene nuama a eba asofo a eba ne adifo a eba ade chie bia no na nipa mo Nyankopɔn ntem no na etwi ndosuma ese ni eba ne ye ka de opese mo ye no a enam se mo ne ntem o twede bia ti ye ne ye nsempɔ mo nte ase on te ase da ko da bia ade bi na ntem o twe a on se afa hu ade ne ye ndu ntumi hu se de ade ne se ye dai eti ade bia ne ntem o twe bia o ye da hu ne ye na ade a hu ni se nipa kotena asɔre dem no nti asɔre dem mo tena na ma ye nipa sɛ nipa da so ne Onyankopɔn ebe do ka che mi rodifo Moses sɛ ɔsɛ da bɛn na ɔman yi rebu man nti akosi da bɛn na sɛ ɔman Nyankopɔn fi sɛ ɔgye wɔ no ɛde mo kɔ no Onyankopɔn wu sɛ ɔman na ye bibia ma asɔ na ni ja Nisana tie wone nso de nipa ye ni mo. Wan wi abeti ni kinkire nti wan wi abeka se Holy Ghost fire hwan oja wo. Ndi wan wi ya wadwe be kire wo se saa no makwai ni adwe na te senti Onyame ne mo be pa. No. Israelfoɔ no Onyankopɔn nante a ma Israelfoɔ no ɔmo anya biribi a ma anya Awurade fɛda ɛso Onyankopɔn akɔ odinfo Mose ka wɔn deɛ Mose bɛka no
Omani nye serious nye krado se omo de ye adwuma. Tira me kan assembly fiti asese. Nipa otimiti wo Nyankopon asese Nyankopon se no pese me ye no. Wanya adunya kese bia ebro no yema wa asase nipa bia wo di bone asa nipa no. Ada obefra asase we so no. Obehu na dinya no na tetware ne sombo a eye. Ena no beto wo be hwa de bi na me ka kire me ho se heaven no a Onyankopon na miro no madi fo so aka ho asem a besi ne no de ho nkra nsem asoma me nso kwakwahwe akwa wi ibire no sebonsam ye mistake ya mebu ni nam bonsam ye mistake ya Yes. o mebu ni nam. I tell you me hwede se nipa kwa do munum de ya ho Nyankopon itwa se ka honam nyina bre ho ase ne ye tenase ne ye ne ko hunu bi Nyankopon aye ifse no de waka kire se de ono no waye no e ma kuma ene ani waso da. Yes. Ene Nyankopon so no na se mo kan se am se unti ase age se aduru echrew hawa Nyankopon tena bre na wasiesie se odeba mani patena nefo ne ba Yesu mu no echrew sede sa kuro ne no man no esiti. Yes. So nze ya te Ghana yi ya na abrante bi kuratimi ebi a abrante okwadura bo ekire okwadura ma na ohwe ma na odi Ghana for atem. Yes, enyo ono Okonu kono se 80 na bitie. Nduze nipa bia se ka wo tie Awurade ase. Enanka edani duru. Unye brebe no do wuro kono bia. Ka be diburo se motem papa. Wona se edi akwa we na se na bo sam no yesa no ho. Yempanifo eka omo nkona nka brotire obi antimi aja bia nkoda wo. I tell you. Yes. Alaso so no koba o meka de ho nkire wo. Na aka mpanifo no ko bocha se de ya chiri kuro no. Ade na nkobo ba ngom sha ase o mechire yeso ye de yesa. Nenso de yatima na yatim. Ente ka ono nkobo ko hu ye nanka wo antimi anko hobi. Na wanko hu se se na eti Cause esa na da pa twa be dosu. Yes. Ne mpoa ebe dosu. Na dembone ye be hu se su. Te ka o mon kono na nko bi antimi nko. Dire bi o mo ko no ma hwe no ma no namu no o ma kwaji mo no ma ba betena ha. Te bonsam nyame ahilie no wo no wo hunu da watena mu da. Ndina wa ye aggressive se omani pa bia nti wo nyame ase da na oso wo ne ko hukuro no dina no metena se a me hwe bize yo pa na mo so o da se bi no miensa na bia de kyerem sam se bronsam wo ye mistake ya se obi e mu bronsam mem da me bu de na master me hwe de ni pay you. I tell you, the asore ne ye me hwe da the one na bia kire me e hwa na mjina the one na bia kire me no emu na bikura ese ma hwedi hu se enipa kura ye fe enipa no enwemu enipa ye no o twere ho abubu san se etinipa mpo ene yesi agise obi nkure sika biko me nkan Ghana hawo me kana ba ibroni krom obi kure sika na hwe nima omo ya wo busa se why eti nima pa ni pampo ye ni dabi nipa antia sese no ma se kwete ho a eye bola
kaya me se Ghana ha de kaya se nipa no eni bo won so pa no obi atimi pre na heaven owuram bi ko so ko abruchire kura ko abruchire asase atisu ko abruchire a otim se ha ye bola ko abruchire a otim se ha Ghana eti ye bola ko abruchire Europa bisa free prem na si fom se pe utisi nkran mu se ya de ba nkokọ ne na abeka se epesi Ghana so obeka se epesi Ghana so obeka se epesi Ghana so ayese propra edize de enipa kura ayenia o de to ni omuntamu a ne Nyankopon so a on ne ye nipa honhom bi so obetimi ayade a odi ne odada ne kra obeye bet wo ye daniara ade bia original ho no fake ntimi ne original ntimi nya peda ko so so ne asase betwam ebetwam se twam kra ntimi nya peda ade bia original ho fake utimi ne nya peda fake no wo ye de original no o quality sibi o nneema bi wo ma wo ye de no da bi untimi nyina no bisa bon sam kura mani pa dwene na mfanse no wo de kyerɛ buru kyerɛ aho e kyerɛ hawa heaven Nyankopɔn ahenim ebesi aye yes ya na emia se asofo da asofo di omu kra abro enema ye de ye ne hu na ya no nko na adwene no esi so ena musa di nipa kra abro asofo oma ye bi odo bi amka sa asofo ye bi enne ye bre so asofo mu che Adam ni Eve ye bre so asofo o mu chen Adam ye bre so di fo ni chen Adam ni Eve asore ni ho ena afena nka asore baba kora nke bia nke ye ko za ade echi ade esano asore ne wo ne ye beto ye na nipa mu nyame ntam no tia ne so tie mese ebe bi be se 30 years ne sa asore nyina enwu a de asore be kwa akoye ne te se mimenda na kwesere dura kwa asore ne bi uko bi awunya mesom no wawie abrabo bi ani ho bi subane no ebia no bi awurade me te na se maye bibia ni ho bi asore na wo kona na ebibia wie de mawo ba 30 years asore enwu dia e wa asase atisu ya sana asore na wie be kwa akoye ko za asofo no do sika edifo ne do sika okona asore ni siwa sa masa enye obi a wadwini bi se da achi ni ye uwa me akoso ma akoye fe na nya na asofo no difo no de ti wo wono wa ye wad ni ote wo ndi o entertaining se da be obenya wo nsam sika ye dai achi wo gunu wadwini ne sika kuwa wa otimi ye ya ye de yi afi wo nsam na said ye ubawuni do nyame te anase obati onyankopon ase na wotimi de nyankopon nte wote ho asem so ko asore fi Yesu nche no dabi sofu bi ko asore ba oba na collection dan le so se nko ye hwiagu o ko asore yo oba fie na sika ni sa de bi a collection ne tie no eswati osini nko ye hwiagu ba ko so onso ko ba ya be collection no o ka o se hey ene de gale nko fa sa abusi egumo ti asoro no ho sa ebi mu na so ku gale ebi so de aye nkwai one share what dream better say eya ni nyina so ko wie nipa kra ni na gopo ka kire ni rodi fo mu se o da ben na o mai rebu me aniti akosie ni gopo mu se is now dia wote ya wo se Ghana ni wo hu rade edo no
ɛyɛ awurade dɔfo Israel ni ba kora no o kan se bi to aso he Israel ni ba kora no Nyankopɔn se obu no animtia na wo de mu ye ne nei wisuo Kristofo Kemeto kase Kristofo Kemawo mo Kristofo Hwemeweg Kristofo hwe ya rawosem hwememowura Kristofo me fiancé Kristofo obi entime ntene Kristofo sabne doso iza mampo Nyankopɔn se da be no mbebu nanim tia to mo ti ase se awurade ye Nyankopɔn se sei o se da be no mbebu manim kaka to ase ne tie o se na enkwesi da ben na orenyimi nie Nyankopɔn se oman no ye nyame prese omoye no oman ne nti ase anyini ti awurade Nyankopɔn do prese nipa wo ye no se wo ti ase agye di se obeye no enya de kitwo wo nyame mu nti ase se mate magye di gidi na ene no ye ne ya won to so yi no asofo na magidie na ye se kasema fa Yesu ena Yesu no se kase wa fa no o to so nyam a mo sim se awurade ti e to so Yesu kura ka to se gidie ne nyaw ni diri poti ade ho to so yes na gidie no eye se obati do Nyankopɔn pese wo ye obati nase santi ase na me se ebetini abase Ghana kura nyina kwa bia me nko a okura tia kwa na wonti ase me na me ka kire wo ai ndia meka minim dia meka yes so asoma me minim dia meka bagase Nyankopɔn so woti me nka na ada nipa se dia Nyankopɔn fu me sensa no ba hu me se oti sei no emfirihia me de hwehwe no enyem mfirihia ketwa wo de kire me se wonyafo na bo se ni patimi ko jina so de yese ma asaso pastors meeting jiwadom wani bi jiwaya de sawo yes as ye urade krofo ase yo wode wo ko jina so de fo pemptation enye easy o ye ko bi so elesa odinu fo ele ya chi mfirihia pi edu se mo odinu fo ele ye ko atamadom ne de ko ni wodi fo ile sele ka se timi ura madu oti sa to wo de ho ma tumu ne kokwa ni wodi fo ele ahwe ne sa wo se da bi me ko na odi machi no de wo ye na wadi no nsuba no no ye na wabraba de di machi ne se de wo me so ne bi fatawa ese fatawa de wo so ne be ba so ndi Elisa empono ni wodi fo ele ya wo nyina wan ka se receive it eno no Hebrew you can say and Greek share ede nipa no nyame ntem no ha adwene nipa ne wade ntem ne ha adwene na hwan ene waso na wasoma me kasa obeti ni rodi fo mo se die kwa wo se oman no omo na so a omo nyimini ni odi fo mo se kasa o oman ni nyini o kwa so na so fuji odi hallelujah hallelujah aso waje urade adi she ni ade asesei nhuna na yem se owuo ya sore nhuna na yem se owuo na msa asofo na difo no kwa adwena ba fom akodu se omunum se asore nipa bebrebe ma na che se eye asore nyame dia yes ndiye no che se asore no o ma ya fantia na honhom na eba difo no so no honhom na eba asoma fo no so no
iba oswa obeti asoro nase ibi ba oswa obeti asoro nase ene mo obi anka ncho se one honhom hia no ya de ketwa one honhom hia no eye simple no one honhom hia ya de ketwa eye simple say easy so ya na honhom hia dabi enti sada nyade na sumfo nyankopon na mutumi so Abraham nyankopon no wo so wo hwe Israel manoa se de wo no monam kwan so bibie no nyankopon kan man na ti ase o se de moda so a kan de na me kan tie o kan wi ka so o ka to aso o se na enkosi da ben o ye no se enkosi da ben na ore nyimi ni na mo nyimi ni o se nsenchene a mayo no o mu nyina nyankopon se wo sa nyese bia asem no kra senka munyese no man ntia se yiku nyame so wasa de nsenkyere ni nyina aka ho yes so o man no huma onwade so sto mu nsuro ntia kire o se nipa ba tie wade se awurade se Matias enya de kitwo o so unyanya bia ti wase se me ma wasa so nyina wonya tra me metuwe ma hu se me ma wasa so nyina manya tra eniema tina mani mrehwe no eniema wasa so nyina manya matra mitiwi eniema bia wasa shepuo alupro matra efrise so beti onyame se wosisei no watiase wosisei no watiase wasi enya de ketwa tinyango se wakan montana se wasaye nsenkyere kwa moman ne do mani ehu nsenkyere a keka nsenkyere ne bom hu ehu se bibi o mu e kasa kire o preso me bi o mu anya de o mu no betumi ayo bibi nanso still o man ni nsuru o mo ntiase nyame na edi ya wo no ena o ti asoro be na wo ho sa no ewurade ye de waye nkwai dada apostle for na so for di for de waye nkwai dada absepaka for the wadan nkwai hemi mi wadi for mo so hwakome kura no hwatune kura no adinche ono de wo hunu nyankopon ti wo hunu sede se nyame no wate nase but oman no dabi oman ne ntiase onim se nam so wo nyankopon kwa fo o kasaba no okache Moses say Abraham ma minkum o man no ma minkum o mu nyina ntumu yena no me de me kache ni pa nyina ne say mani pa mfa nya sori nipa ma nani ma emra na ho so nipa ma nani mre o na ntiase ne ka se magina enya no ne de me de o se asori ne de o adoso so se agro ne nipa edi o se asori na o nipa ehunu sa na ye joking ete se bob kalam cancer ase wi ya no akotena oba yi basa no the same thing o se sa na asori ne ti o se sori na doso agro na why na beti ase no begie no betini ehuni sampa se bi onyankopon pese mesemo kura mo bereso de afefe de enti muntimi nti Awurade ase da ebrewe so afefe de enti o asore sha ase aba no na abosonsum ti na ede se de beti Awurade ase so we ja boson ho na akodi Kristo ye breso so no abosonsum na brase but afefe de se ni pa echi wa ko fa de Kristo tie no enso abeya kwansidie obia woni nenso ene ni sintibia nipa ne Awurade ntemwa kakakra bi to aso osina enkwesi da ben na ore nyimi nie osensenkyene a mayo no mu nyina nchichemu eye eduminu osimidi owuyade mebo bowo afera so yakopon buafu omo ntia se enti
ɔsɛ bi yade ɛbɛyɛ deɛ yi ɛbɛbɔ the one say the nipa kɔ asɔre nsɛnsɛm no owu adɔɔso paa yes ɔsɛ bi yare bɛbɔ kaikɔ ɔsɛ de owu yade bɛbɔ na masɛ wɔn ɛwɔ deɛ yi asɛ bi bɛlɛ nyankopɔn akɔfa wɔn no entiaseɛ na nya adwuma ntie ne nipa kɔ asɔre na nabra basɛi the nipa kɔ asɔre many of them omi na sɛ di nuru nyɛ sa nabra basɛi ayɛ ne sɛ onyame na ntimi yɛ adentia nyame ntiaseɛ no na fam ta wo nyankopɔn bo afu ɔsɛ wayɛ nsɛnkyɛne mo ntie ntie wayɛ nsɛnkyɛne mo hunu no mo ntie saa nsɛnkyɛne no ɛbɛyɛ mu yie afei de ɔde nsɛnkyɛne foforɔ ba a ɛbɛyɛ ɔhaw de ama mo maka kyerɛ sɛ odiifo agyema mede sɛ de mɛsɛ hu kristo de ɔteɛ no ɛde nyankopɔn de ɔteɛ no sɛ mabɔ me tirim na meka nyankopɔn asɛm anka mɛgya nyankopɔn adwuma ayɛ nyankopɔn hwɛ na nka matena se aso me ho na magya nnipa no aka no I tell you na adeɛ ɔka kyerɛ me a mimi suro na ɔma me hu no mimi suro sɛ ɔsɛ manka nkyerɛ nipa maabɔ nipa kɔkɔ a ɔbɛbisa wo ntoatoasoɔ mu gya firi me nsam tini menya adwuma na adiifoɔ no asɔfoɔ no yɛ ne bio hwɛ ɛna bia mɛka sɛ nti obi deɛ ɔno ɔhu wɔn sɛ odiifoɔ deɛ no asɛ odiifoɔ nti wɔn hwɛhwɛ no asɛ ɔhu no odiifoɔ menyɛ saa adwuma no adiifoɔ no adwuma no menyɛ bi ɔde awɔ ntoatoasoɔ yi akɔmbɔne nkra na asoma me una anwadeɛ ne nsɛnkyɛne bi a ɛyɛ bonus anwadeɛ ne nsɛnkyɛne bi a ɛyɛ bonus ɛnyɛ no mu na ɔde soma me wa ma me wɔn sɛ menye nkɔma nipa wo sɛ ne tumi ni no ɔyɛ sam awon to sɛ ɛbrɛ yi mu nipa akɔmbɔne yɛ nipa ne ntɛm ate ne nipa yɛ tuatefo sɛ bi gu n'anim bi gu ne fie ɛho nkra nsɛm na ɔde soma me wɔsi bi wo yadeɛ ɛbɛ bɔ wɔn kan kɔ ɔsinamede wo ma yɛ ɔman kɛseɛ ɔhono a yɛ densi wɔn nti obi kunkum Israelfo na ɔde Mose abɛyɛ ɔman kɛseɛ adete ɔho sɛ Mose ne te nase na nka ɔma Mose asefo abɛyɛ kɛseɛ a yɛ dodo ase ne Israel ma na ɔmo yɛ kɔpa asefo no Yiti ne mo ebo asefrade mu se obekum Israel manya de Mose nko asa to fapem kyerɛ sɛ nipa ti wo Nyankopɔn ase se na Awurade pɛ sɛ meyɛ mate ase no nyame to na ne wo huru bio but no ɔman no so hu sɛ mu wɔ Awurade ɔman no hu so mu wɔ nyame to wɔn nso betimi edi machi na adada okra nyame wɔn so wɔ ka so obekum kura no tie de wɔka ɛrɔ mu nyina wo twua nero na ne odi fo Mose na mu yi obetwua fo mu nyina so wɔ so de Mose nkwa de beka tata mu don fo mu nyina obetwua fo mu so eji izo Nyankopɔn dabi nipa ne Awurade ntam wɔ kyiri o emu twi but nsɔre na ehuru bebre santi ɛyɛ sɛ ɛyɛ nipa sɛ ne Awurade bɛn sɛ Awurade sɛ ɔma ne honhom mmra dabi ɛkwan so ɛfa so ahom ne ba no ɛnɛma yi ehunu kɔsɛ Awurade won kama ne mfa ma no ɛkwan ne ɛfa so asa ne honhom na ba no aduane nti enye possible adedon eno so wo ma ne fofofo so saa na wa be fa ne fo adedira do Nyankopɔn de ma me bitumi na ho de nyina me bitumi de ma nipa kwa na misuru na me nguli ka anye me de ansa nipa no ko ba bi mo ama bi mo metim ba bi ade na mitimi nya saa adentia ebra me hwere no me hwem fidudu ansa na ma hunu a
ɔmo hu sɛ ampa sɛ ne board nti wo yɛ wado ma hu a wonya ade nyentie so hwɛ yie Yes. wonya ade nya ntie so hwɛ yie omfa ho mfafra binom mu ma binom nkɔ na tena akyire hwedi atwe wo Nyankopɔn na de ɔwɔ de bɛma no ɛyɛ kɛseɛ yɛ ne munyam so yɛ dankwa ɛka dankwa me nkan dankwa ɛka ho asɛm no ɛyɛ nkwa a ɛso sene deɛ ɔde wani ehu na ha yi amintwa so yɛ bɛpɔn nyame adom ɔkyena mɛsa aba bɛkasa kyerɛ a wɔn toatoa so yi Israel Nyankopɔn nam honhom so wasoma mo yi ne ho adi akyerɛ ne ba koro Yesu Kristo mu ɔde awieyɛ ma yi akɔmbɔne ho nsɛm ne soma me sɛ menka ne wɔte nkyerɛ wɔn a ɛwɔ aso ɔmpɛ boturo bɔnyɔfo fi sɛ wɔn de wadome wɔn dada ɔso wobɛyɛ nwunu a yɛ nwunu wobɛyɛ hyia na wayɛ hye ɔmpɛ boturo bɔnyɔfoɔ wɔwɔ aso no ɔntie bi ne bɛboa no yɛte ase yi ɛnɛ yɛn na ɛsɛ nwanwa sɛ yɛ obiribi fa wɔ ha sɛ yɛde yɛkɔɔ yɛ yɛkɔnwa ayɛ ne yɛfaeɛ no ɛkyena bi ba a Onyankopɔn ma honam nyinaa hu sɛ ɛnyɛ yɛ deɛ wo deɛ yɛyɛ deɛ no ɛne deɛ nka yɛbɛte n'ase ne deɛ nka ɔpɛ sɛ yɛyɛ ɛno nso asuma nipa na ayɛ deɛ ma nipa ɛna yɛyɛ deɛ ɛno deɛ yɛnya a ɔne yɛ wɔ ha yɛkɔ a wodi anim na ɔde yɛkɔ kyerɛ yɛyɔfoɔ no na yɛyɔfoɔ no ama yɛmmo ɔma yɛbɛpɛ atena na ɔma yɛ ahomegye a ɛho ni asɛm na ɔhaw ne amanneɛ bi atim ma mu da Onyankopɔn aso bie nka wo bia odiyifoɔ Agyema Benjamin ni ha yɛ Righteous City ɛna Righteous TV so na me ne wahyia yi tie me kasa kyerɛ bɛboa wo ɔpo a ɛno ane waa sɛ deɛ ɔgye me nsɛm no ɔnyera da sɛ Kristo ɔsoma a mete ase yi deɛ ɔgye me nsɛm no ɔnyera da na deɛ ɔbɛpo no ɛda bi ba a ɔbɛsu ɔbɛbɔ me dini ɛni na ɔbɛbɔ no nyinaa ne sɛ odiyifoɔ Agyema Benjamin kan deɛ nipa yɛ nye Kristosom deɛ nipa yɛ ne sɛsɛ de Kristosom nte saa o deɛ nipa yɛ ne sɛsɛ ne yɛfrɛ ne Ghana som Kristosom no ɛnyɛ sɛ n'akyi nyame som pa kwa mese nka ɛnkɔ ɔma bi so ma ɔman ne mo asesa da ɔma yɛ nkramofoɔ ɛne wɔn agye Yesu adi ɛna ahyɛ ma ka mese ka ɔman ne mo asesa da bɛte hwɛ ɛkyerɛ sɛ ɔsom no nyame de ɔpɛ sɛ moyɛ no munya nhuni deɛ Israel Nyankopɔn pɛ sɛ nipa moyɛ no munya nhuni asɔre ne daadaa mo so call them titles efirɛ mɔni so call them mahunu sɛ efirɛ nipa ani Majarum Nyankopɔn ho obi amabɔ ne ba Yesu Kristo de Nyankopɔn yadom ɛbɛto aso amen Amen. Yɛda Israel konkuni Nyankopɔn ase anwummerɛ nso ɔnam ne difoɔ so ɔbɛkasa kyerɛ nipa nyinaa baabi a wɔ ɛne baabi a anwummerɛ hwɛ yɛ firi bia Nyankopɔn difoɔ asɛnsɔre adɔso nso agorɔ na nipa die agorɔ na nsɔre ne die na Nyankopɔn nam ne difoɔ so na anwummerɛ obiebie so ɔde akyerɛ nipa nyinaa sɛ na ɛbɛyɛ na ɔkra bia a wote ase wobɛhu de atwa sɛ woyɛ na Onyankopɔn na nkwagyeɛ ɛnam ne difoɔ so na ɛda adidi ma Onyankopɔn difoɔ Agyema Benjamin ɔwɔ Kumase ha ɛdwo so ɛkyɛ kurom Kumase ɛdwo so ɛkyɛ kurom baabi a wɔ biara tumirika
na ene onyankopɔn di fe emedi ahia na onyankopɔn fa no so sɛ de waka sɛ nsɔre adɔso nso agro na nipa die kwa nipa obefa so na wahunu onyankopɔn na wanyɛ onyankopɔn kwagye onyankopɔn di fe woni ni hia bon sampa okra anya fa hodie sɛ wopɛsɛ ne onyankopɔn di fe hia na wopɛsɛ ofrɛ ne kyerɛ okwan na frɛ nomba yi na mpenufo no obɛkasa na ɔma kyerɛ okwan ne ye 0594 844 111 0594 844 111 and I say 0539 224 999 0539 224 999 onyankopɔn asundue enka ne panyina onyankopɔn asundue enka ne difo erodifo agima Benjamin sɛ nyume nso ɔnam ɔdom so na ɔbɛhu asase mɔbɔ amen ya na bi no mo ka sɛ adifo no muhunu adeɛ bi a yɛ bɔne ɔmo nka Ghana ho asɛmpa ɛne na ɔman ne hunu sɛ adifo no bɔ mu tirim ne kasa ndi na ɔmo ne tirim nka sesei hwɛ asase ne awo ntoatoasoɔ bi a nipa mo akwan bɛyɛ bɔne no so onyankopɔn kasa mo ho a ɔnkasa mfa nhyira amada bɛtɛne no munim sɛ nsɔre da ya dɔɔso yɛsi nsɔre da akɛseɛ nti ɛnɛma no modwe kyerɛ sɛ mo wɔ awurade no me ɔna no hom so baa me nsra sɛ nipa bɔne dɔɔso a onyankopɔn hyɛ asɛ kasa asase ho bɔne ɛpa kyɛw na no Sodom ne Gomora na ɛma ne mɛda mɛma ne mɛda ne nyankopɔn ka kyɛn sɛ mo man no ɛbɛyɛ godu asase mo bɛsisi aborosan kɛseɛ sika ɛbɛbu mo so ɔkasa wɔ ho sɛ ɛna no Noah brɛ so ɔman na kwan sɛ onyankopɔn ɔkasa wɔ ho sɛ